supernatural breakthrough ho asɛm no ɛne yɛreka anidaso asɛm akyerɛ wo Awurade ma w'anidaso Awurade ɔma w'anidaso Awurade ɔma w'anidaso ɛti abusuafo 55 to 550 anɔpɛ biara 97.1 97.1 Obetinka say enibi ne ore kasa Obetinka say enibi reka kyerɛ sɛ wobɛtumi ayɛ Obetinka say enibi ka kyerɛ sɛ wadu hɔ awie deda wo enibi bɛka kyerɛ sɛ nipa sɛ dan pa me nyame meka wo ho Awurade ɔnka wo ho saa ɛwɔ Yesu din mu Awurade ɔnka wo ho saa ɛwɔ Yesu din mu Moma yɛ mompai mepɛ sɛ opagya wo nsa kyerɛ Awurade sɛ Awurade anidaso bere ma me anidaso ne ɛbɛkɔ so ɛwɔ afiri so ɛyɛ nhyira ɛma okuapeman ɛyɛ nhyira ma Ghana man ɛyɛ nhyira ma Kristofo ɛntwɛn foforo mmerɛ Kristo mo ɛma nipa hu Awurade it is all about Jesus Christ sɛ nipa bɛnya anidaso sɛ Kristo tumi wɔ hɔ ɛmmerante ne mmabaa bɛhu sɛ Kristo tumi wɔ hɔ ɔman bɛhu sɛ Kristo tumi wɔ hɔ yɛbɔ mpae Awurade yɛda wase wadom w'ahoɔden ɛboro so ɛna nɔpɛ wode adom yɛn dwumadi a Awurade wode abɛto hɔ dwumadi a Awurade wonam yɛn papa so na dwumadi mfiase kɔrfare bɛnyi na Awurade wonam no so hyehyɛ sɛ ɛbɛyɛ a okuapeman bɛte wo Kristo asɛm nti wode to papa officer so dada bɔɔfɛ so na ɛyɛ ne dadwen ano bɔ ho mpae na Awurade ɛfam yɛ abɛkuro yi mu na Awurade wosan de to no kuma so sɛ ɛho bɛhia sɛ anɔpɛ biara yɛbɛka nyamesɛm na wasɛm bɛtrɛw Awurade anɔpɛ yi yɛda wase sɛ yɛrepa ho ntama w'ahoɔden ɛnyɛ kɛse onyame nkonkron a wofiase a ɛngu da wofiase a ɛnka kwa mu da wofiase a ɛkɔ awie pa no anɔpɛ yɛde wofiase nhyira ɛnka wo din sɛ wode fiase ama yɛn ma w'ani onyam yɛ kɛse abusuafo ebedi ho paa nyinaa abusuafo ebedi ho dwuma nyinaa wɔn kronkron ɛnhyɛ wɔn ma obi biara a obɛti no ne radio ato ɔkuman 97.1 no ɔnyɛ nhyira paa Awurade yɛgyina Yesu Kristo din mu sɛ anidaso bere ɛmfa anidaso ma wiase nyinaa ɛberɛ a COVID atwa mu yi ɛmfa anidaso mmra ɛberɛ a fuel prices ɛkɔ soro ɛmfa anidaso mmra ɛmmerɛ nipa ɛyɛ mo ahyehye wɔn ɛmfa anidaso mmra ɛmmerɛ mpɛtuwu asɔre ɛmfa anidaso mmra Awurade ɛmɛyɛ nhyira ma Ghana ɛmɛyɛ nhyira ma bibiman ɛmɛyɛ nhyira ma wiase nyinaa yɛgyina eyi so yɛpɛ dwumadi ho ntama ɛwɔ nyame agya ɔba ɛne wɔn kronkron din mu amen Awurade asomdwe nka mu nyinaa onuadɔfo a wotie me onipa asetena mu nsɛm ɛdɔɔso ebi yɛ anigye na ebi ɛyɛ awerɛhow nea ɛyɛ anigye no yɛkae de nanso ne nkae ne yɛ kakra bi na ne ɛyɛ awerɛhow no ɛne yɛntena kyɛ na ɛtɔda bi a ɛdi nya ɛma nneɔma yɛhwɛ sɛ ɛbɛtumi ayɛ no mpo ne yɛntumi nyɛ ne saa yɛ mu no ɛna ɔkoman radio 97.1 ɛde dwumadi a yɛato din anidaso bere ɛde rebrɛw fi dwoda kosi fida anɔpa biara fi nonum ɛkosi mmra nonum abɔ apao sima aduonum yɛn a yɛbɛdi saa dwumadi ho kyia me ɛne me ɔsɔfo John Quarshie me ne me nua ɔsɔfo Nathaniel Kingsley Entsie mɛsrɛ sɛ yɛaso ne tie saa dwumadi na Onyankopɔn nam so ɛbɛma wɔyɛ nkomɔdefo Onyankopɔn nhyira amen Kwasuana kwasu Kwasuana kwasu Kwasuana kwasu Onyami be Kwasuana kwasu Ekranshe ni paneshe Nansara chiche die finyame nchen Je die nsu ni kwatikwan Nina ni nyami asem Tusufa utu ni pasuwe Onipa mu ansu yari kitu ebi Nansu yati kwa mudiye Anidaso omubia Anopenso yema wo Onyankopɔn asomdwe enkan yɛde Awurade asesɔ de yɛn akyɛ enedɛn so na ɔde nedɛn so akyɛ yɛn therefore no yɛ ade nyinaa na yɛsɔre na mogya di afrosan wɔ yɛ mu a na yɛkɛsɛ ɛyɛ Awurade din ɛna nhyira na yɛkɛsɛ aseda ɛnka Awurade ɛwɔ n'adom a ɛboro so ne tumi a ɛboro so na ahoɔden a ɛboro so. This morning we are grateful to God for giving us life to see another morning and wasɔre anɔpɛ a ɛyɛ aseda nko a ma w'ani ngye sɛ Awurade de anɔpɛ nso akyɛw yɛka wo sɛ ɔkoman 97.1 so ɛna wogu so retie dwumadi ɛyɛ anidaso bere anɔpɛ yi nea ɔte afiri mu ɛne a wote ɛyɛ me sɔfo Nathaniel Kingsley Entsie
Grace Presby Church mene Osofo John Quarshie ena yedi dwumadi ho chiame na watwi Papa Quarshie dwumadi binti oni yemfimfini na me yadoma yegedi se wika ereba no obeba beka ye ho ye mamu nyina akwa aba onyame asomdwe enka ho Oswana kosu ooh yeah keep on keeping on Se fiada mani huswama anka kwasiada sore suni ho enwanyamwa ye kawo se okuman ewo Bere Machum Hine Memorial House Akufu Road MAMFE opposite Parliament Sport Akropong Ekuapem Ohwehwe se ubedi dwa enwon bebo anamon aye adwuma abom adidwa aboma oba bibibia opese woye ho announcement ma wo no wonsabeka mekai wo se onyankopon adom edoso mayen anopai nso Anidaso Bere mu Anidaso enkenyan na onyame pe emremu emao kai se anopai nso eyeda foforo na Bible say this is the day the Lord has made, let us rejoice and be glad in it. Nyame akane o say rejoice, I say unto you rejoice. Ma wani nya anopai emfa ho nia anopai ekoso wa adwene mu ma enije enye wo farabai na Erade beka wo ho anopai Erade besiesio Erade bedomo Erade de ne sabeto wo so na ye kai wo say eye 97.1 Anidaso Bere dwumadi eye stream live ewo Facebook Okuman Radio 97.1 sanso enewo YouTube 97.1 oko Twitter ena Instagram so a eye @Okuman 971 Every bemuna yeri ye phone in so a kai se ye be 0551667755 eso ena ye bekasa afa eso ena ye bekasa afa Erade enka wo ho se wadwen ni se wodi we free no ato Anidaso Bere ya Okuman 97.1 na ade ba ko aka se wo ye ni se ubefre wunia fatete phone no na fre wunia bi afre wunia berema fre odofu bi na kache ni se ebere no aso Anidaso Bere no eni na Erade bema we Anidaso yemfa Anidaso mfi de yase onyankopon asodwe enka on bio Kuni mashansu dianso nento wasie enti onyami be eya she hunde efise obra yoko nti pa Yesu yonku pawa kwa she ho wasa no ano be kosu onyami be ye tinkwami Kosu onyami be Yesu nyamia oyo wa weni bibi arantu no ye ka se na watwi nyina asorochi bi boy nanso yen asema ye hwe no ekire yen se onyame wotumi na Kristo kasa masorochi ni yedi enra ye bompai se onyame manadom endos ye weni da so se Erade bema wa dance ye weni da so Erade mpo afi nyuma bi ase na ebepie ahye ne dia no nyam anopenso ye mo wakwaba mekai wo se enne ye ne ye nua berema yen sofo ono so na nije mission work pa ho oba ye wokro bi a ye friend Aqua Safari Valley ewo edukro mase ho edwumadi kese ekoso wo ho ye tourist site ankofo bebree ko ho Grace Asafo ewo congregation bi she ho aye friend Kren congregation na yem papa yi na oye caretaker ho a chese adwuma obo wo ho no eso ani anopa yi
yen papa Prince Adonu and yen beye ejuma anopei. Papa yema wakwaba. Yeah. Na ebusuafo ehun etiden. Ohun ye. Yede radiase. Come on, somebody, lift your voice. What's your chance in Anope asem ayereshe Roman for humati do Romans chapter 10 Romans chapter 10 verse 9 Romans chapter 10 verse 9 Roman for humati do intitim akono na ye kai se na asrotini pemu nyina ne se confession bi ekoso suafo no kwa ekonia ni se masa owura yeri memu nti wuhu yeri wi wuhu yeri bre wuhu eto de bia we need to confess and confession anopay yeri hwe Roman fohoma tidu ntichemu akono no yesore rade se omane honhom kronkron enka ye ho na etiefo ne adofo nyina ente ehintasem a ewo asem yemu na yentumi emfa boye bra ntumi mfa ntu anamon enso aba enhye erade anunyam edi papa Romans chapter 10 verse 9 ena anopei yebegina so ni etiefo ni adofo akasa ahye wonkuran esiesi ye ho se onyame tumi ade nyina ye eti American brofo no na emi se ni twi no nso ewia ye besen apoto twi no nso aka ho yo Romans chapter 10 verse 9 that if thou would confess with your mouth the Lord Jesus and you shall believe in your heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Amen. Amen. We serve a God who is a wonderful Father, a God that never disappoints his children. Oh you're one with me, oh one with me, oh you're one with me, oh one with me. Nano pay bisao say so ubetumi apemu aka say oye erade ana so ubetumi apemu aka so oye erade ana ubetumi apemu aka afre no so oye erade anopay eno ne asem a ye betumi aka ni panyina de betumi afre Yesu erade. Paul Bekachi say it's not all people that can call him Lord. And yet ni panyina it takes some level of spiritual grace. Na sa domino na no pay yes emre fi biare mu emre adofo bia wori tie yen eso na wontumi empem mu emfre ewurade Yesu Kristo so oye ewurade a ni tumi eburade nyina so oye owura na oye ewurade oyade nyina so tumfo enunti na wotwi ye twa adwena koso se Anidaso Bere mu ma wanidaso ento ewurade so na woni ewurade anantew na watumi ehiraw na waye nhira aboro so eti papa yew yenhwe asem yi o se na se upemu utumi buewa no pemu ka se Yesu Kristo ni ewurade na wo de kuma nyina jedi se onyankopon enyan na fiafuma obeje wonkwa obeje wonkwa two condition se utumi buewa no pemu ka se Yesu Kristo ni ewurade na wo de kuma nyina jetum se onyankopon wanyan na fiafuma obeje wonkwa yempese ye de 10 ne beka ho esan se 10 no so be ma yen as we emra yigu sori ka ho asem no 10 nankasa de ne ho beba be frofro ho ma bibia ye fefefe papa se o confess o de wa no reka yenhwe kasa ye tade ya no ka yenhwe se so bibi wo confession ho ana o hwe agidi fo adofonom yen anamo aye today confession ye kasa ye kan bibi upaimuka paimuka na bibi a wo kan bia no wo se wo kan bibi a eye ho na ne wo de wa no kan bia utwa unya enti na che se
kasa anania ye kan ho hia pa na esese ye hye no so na ye hu se bibia ye di kan bia no eye bibia ebesiesi yen obi se obroni se it edifies. Whatever we say must edify us so that it will prepare us to move ahead. Papa verse 9 Romans 10 verse 9 wa dwen kire e wo ho. Papa me da se say yes, confession a idea that is the beginning of God's creation. Yankopon or create we as nano no de kan or say let us make into ordinano kind into say bibi say Yankopon that is we are the image of God. Until we need also to practice what God did by confessing. He confessed, he spoke, and the world came to being. And he said, also, o pese bibi, bibi here on our person o day a juma is confession. You need to confess it. And if this is now can Romans chapter 8 here, or chapter 10. Sorry, chapter 10. Or it can be about our confession to receive something. To me, fa wadwen enye. This is what the one. And you need to speak because Bible says that tongue no tekremano it's life and death. Yeah. Owu na nkwan and the waso. And that's why some people have been using it negatively. But yeah, Christopher, we need to speak it. We need to confess it. We need to proclaim it. We need not to shut our mouth. You keep confessing it till I don't know a baby because a GD or the GD netech internal and thou shalt believe in thy heart. Akumano udita adia o kanechia ebem ena unyam kwanso. Amen. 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 Yes, nyamia oyo wa weni bibi arantu no ye onuno kasa atina yeti bibi arantu no ye yes nyamia oyo wa weni bibi arantu Ose se Nyankopon tumi Nyankopon ahoden ewo ho a confession is meant for us to receive something. Eti by say ye eri nya bibi ye di je bibi efi erade ho no ye pay mu aka. If thou will confess with thy mouth the Lord Jesus Christ, we asem a yere hwe ejina ho ma o Kristo ni mapa the true Christian. Okay. The true Christian. The true Christian. O Kristo ni bia ni wa obetumi akese I will not confess. O be hwe kra emra Yesu Kristo sen asen ya no so no. Abranti ya aka die minute he must make the confession. Yeah. He must make the confession. The intent, the ideas, the understanding he had for Christ. I was saying ya no so no must come out, must be in articulation. As so oka opemuka. Eti no nim say Yesu Kristo de onye boni bia ye anti or how amani a won nam na fata won no no de ne den fata no. Eni so gi ko mo ho na se so opemuka. Na sa pemuka no no say rade na okowa hinima kai me. Na confession. Obekai blind Bartimaeus. Ne how ne send eti bia Yesu twa mu fa ho na se so team mu confession. Yesu David ba humi mobo. Confession. Eti nyama bebre wo ho a yere confession is part of being a true believer. That's right. Yeah, being a true believer. Enti ohwe enti temu kakra confession SSA ye kan ho asem na enne yere hwe fitina yen confession ya yere kan ho asem yi sanka
yɛtumi bɛsiesie yɛn kasa kakra yɛma yɛn kasa nkyene kakra ba mu na yɛtumi asizin no kakra anka ɔhaw amane ntɔkwaw basabasa fi tena mu wontwi anka berema mpempi no yɛhu sɛ yɛreka confession for salvation but yɛpɛ sɛ yɛhwɛ the other side of confession a ɛde nipa bebree akoto ɔhaw mu ɛde nipa bebree ato amane mu ɛde nipa bebree ato nsɔhwɛ mu na nneɛma bebree ɛnkɔ yie ɛfa nipa bi asetena mu ɔsɔfo yɛnhwɛ o sɛ if thou confess with your mouth the Lord Jesus Christ ɔkwan bɛn so ɛna nipa betumi adi sɛ adwuma yi ɛtɔ da bi a confess with the Lord confessing with your mouth the Lord Jesus Christ na wohwɛ sɛ adwuma bi a wowɔ mu ɛtɔ da bi a bia bɛkɛsɛ krife na ade bibia krife those times no na nka wo na bɛti so obi reka bibi so sɛ nyame yɛ madom a nyame yɛ adom ɔkyena ebia nyame yɛ adom next 2 hours nyame yɛ adom next week they say one time this statement that pray with prefix so say ɛbɛka no sɛ that statement that precedes such wishes no one time obi bɛti ɔkyena mɛkɔ ha ade kyena mɛkɔ ha that is what people do but you see confession when you speak out your faith in God say nyame yɛ madoma nyame yɛ adoma that kasa no ɛboa ma nneɛma kɔtee yɛnhwɛ sɛ ɛnɛ do people find it difficult to confess Jesus Christ even at workplace and would that make a difference? Yes, it's true. We don't confess our faith. Sometimes we try to hide our faith. This is where we stand. So sometimes you see people trying to show the opposite nature. Say, maybe one person or do baby is a different person, but we need to confess our faith. And yes, sometimes people may not see our true color. We need to confess what we believe. It's say oka ebem. Out of the abundance of the heart, the mouth will speak it. The eshishe wakume mu na odwindwin ho na obobo ho. Yɛn fa sɛ sɛ na obi sɛ ɛyɛ ebufu na bi ahyɛ obufu a okaka na ɔde bom a on sɛ ebufu no ba na waka pom na ɛde ntɔkwa aba. But we want to say that as Christians we need to confess the positives. Confess the word of God. Confess what we believe. Nyankopɔn asɛm aka afa ho. Sɛ bia wokɔ ha wo and now I say I'm strong. Why you weak? I say let the weak say I am strong. Though you are saying it, okay, the how do you call it? Confessor. Also you speak it reluctantly. Sometimes I don't know entisa, but as I would do one can so a baby. That is my belief. We always have to speak it. One can embem. Nyankopɔn sɛ one can epumbra ewiambra anapambra anajumbra anka embem. So we need to confess it. A woman say ebia na ahabi na rekum, but you need to confess that it is well with you as a believer. It is well with your child. Ebia na who baby ebia onyado was school. But you can't be saying that oh they tiwi ma bo kasa. No, you confess it that you are not the tail, you are the head. You'll be confessing it because I have testimonies to that. I say you can make it, you can make it, you can make it, you can make it, and he has made it. Confession. Confession.
enti na anɔpɛ yɛ kae wo sɛ confession kasa a yɛka adwuma mu fie ɛwɔ nsunsuanso ɛwɔ yɛn kasa yɛn asetena mu na Paul ɛreka kyerɛn sɛ wobɛpae mu aka sɛ Yesu yɛ Awurade na Onyankopɔn anya no afi awufu mu a wobɛgye wo nkwa sɛ nkwagye fa hodi ahoɔden adom a yɛhwehwɛ no yɛbɛtumi ɛde pae mu ka sɛ Yesu Kristo yɛ Awurade na yɛagye adi sɛ Onyankopɔn anyan no afi awufu mu saa na Paul reka ne na yɛrehwɛ confession ɛwɔ adwuma mu wo ankasa a woretie yɛn anɔpa yi so wobɛgye atom sɛ do you confess much utumi ka nyame ho asɛm ɛwɔ adwuma mu ɛwɔ fidua mu ɛwɔ community ni mu ɛma ɛhyɛ afoforo nkuran obi bɛka biribi kyerɛ wo sɛ wo ne wo yɔnko di nkɔmmɔ nkitahodi mu no utumi pae mu ka sɛ Yesu yɛ Awurade ɛyɛ nneɛma bi a ɛsɛ sɛ yɛhyɛ ne nso sɛ ya Nyankopɔn din mu ne ɔsom a yɛde som Awurade nea ɛdi mu akoten ɛne sɛ yɛbɛtumi akyɛ anaa yɛ ne afoforo aka Nyankopɔn su ne Nyankopɔn ban ne adom a Nyankopɔn ɛyɛ ɛto da bi a adansedi fam ɛto da bi a abambɔ fam no ɛsɛ sɛ yɛtumi ka Nyame mani yɛ ɛkyerɛ nti Paul retwɛn adwa kɔ so sɛ yɛbɛpae mu aka sɛ Yesu yɛ Awurade na yɛde yɛn nkoma agye adi sɛ Onyankopɔn anya no afi awufu mu ɔsɔfo anɔpa yi na yɛrehwɛ asɛm wei na mpɛn pii no wohu sɛ metae etie nipa nsɛm a wɔka a ɛyɛ aka me sɛ yɛwɔ adwuma mu na yɛreka confession ho asɛm yɛwɔ adwuma mu na yɛredi nkɔmmɔ a mpɛn pii no adwuma mu nkɔmmɔ no ɛntan yɛ nneɛma bi a ebi kura ebetumi afa adwuma no ho ebi abɛhwɛ na nkɔmmɔ no ɛmfa hɔ ba na mmom ɛsiane sɛ adwumayɛfo no ɛpɛ sɛ wodi nkɔmmɔ bi na wodi kenya wɔn ho na ɛma wɔn toa so yɛ adwuma no nti nkɔmmɔdi no mu a wɔnam wɔrekɔ na no wɔgu so ɛrebɔ nkɔmmɔ ɛrekɔ nansen confession nsɛm a nipa ɛde n'ano ka anaa nsɛm a yɛkeka no ɛyɛ yɛtaa hu sɛ nyamesɛm ɛhatae ayerɛ fam nsɛm a nipa ka no wobɛhwɛ bi a woma yoa baanu bi ɛreto adi nkɔmmɔ wobɛtumi adi nkɔmmɔ fitaa no pa kɔsi awia a wotie nkɔmmɔ no a nyamesɛm content bi anim biribi no ɛfɛ Awurade ho yɛayɛ sɛ nansɛn Kristo ho nkɔmmɔdi no abrɛ ase sɛ wobɛte sɛ yɛdi Kristo ho nkɔmmɔ a na ebi a ɛyɛ sam biribi a ɛntɔ yie bi a asɔre bi ho abasɛm na anasɔfo bi anya asɛm bi yɛtaa hu sɛ ano Kristo ni bi akɔyɛ biribi na akɔyɛ ɔhaw bi anaa ɛde ɔhaw bi abrɛ no ɛno yɛrehwɛ kwan bɛn so ɛna yɛbɛtumi ama yɛn kasa daadaa yɛn kasa afa Nyame ho kwan bɛn so ɔsɔfo aboa yɛn kakra sɛ nipa ho kyerɛ na they begin to forget certain values na they want to get it the quicker way nti kwan ɔbɛfa so na ne san kasa ade no so ɔbɛtwitwa obi nanantu nananti na wakɔ ɔbɛnya saa ade na ɔbɛyɛ sɛntrɔ bi na ɔbɛdi na wɔnya saa ade na ɔno bɛyɛ so it makes working in the working environment na bibi you don't know who is speaking against you don't know who is planning against you nti na people try to use other means nti oyi Nyankopɔn no kura efim Nyankopɔn asɛm no embem but we as believers no dey we need to stick to what we believe na confession no yɛtumi yɛ na ɛma yɛn gyini ne esipi
Okay. Ebusanfo na nia papa eretwe adwena koso se uye believer dia ma wo kasa enne di se uye believer. Uje Yesu dia baby a wo bia ma wo kasa enne di se uje Yesu di. That's right. Anɔpɛ Anidaso Bere yɛbɛbɔ mpae de yɛbɛ mum yɛhwɛ sɛ ne yɛn ne suban bi wɔ hɔ nso a ɛboa yɛn ma Nyankopɔn ɔdom yɛn daa na yɛn kasa yɛka ɛka ho bi. Waa wogye to mu sɛ wokɔ adwuma mu nipa ne mu sɛ woyɛ Kristoni wo kasa bi wo ma ho kwan profane kasa bi ɛho ni nyam kasa bi a sɛbe obi bɛka sɛ efi kasa yawo ne nyama bi ɛto da bi na utumi hio bi na bebi kituwa bi na babi a kasa ne nam adapa ene nyama bi atete sa so wuji Kristoni wo kwa asɔre wusi waje Yesu adi na so wo confession wo kasa ene nyama bi ehu emre enya ehu nidi ni ho sɛbe wo kasa kra na obi gyina hɔ a ɛtɔdɛ bia na onipa ne bi sɛ na yɛ awe asemasi ni ana abusuafo eyi ɛna Paul retwe adwena kɔ so sɛ yɛn kasa ɛyɛ ne ɛfa Yesu Kristo ho ɛsan sɛ the life of a Christian is a new life ɛyɛ nkwa foforo emu anamɔn ɛna wɔretu abusuafo yɛgu so rekyerɛ yɛ adwene ɛwɔ saa asɛm yi ho nansen yɛhwɛ yɛn asetena mu ɛwɔ man yi mu ɛwɔ mmɔnten so a kasa pa kasa ɛtɔ asum kasa ɛde asumdwe ba ɛho akɔna na ɛho behia sɛ yɛbɛma yɛn kasa ho abanyam daa a nkyini wom na nipa ɛho nyame ɔwɔ yɛ mu ɛsan sɛ kasa ɛkura tumi kasa tumi bokuro kasa tumi sɛɛ abusua kasa tumi pansam abusua mu na anɔpɛ yi yɛsrɛ Awurade sɛ yɛn kasa a yɛka confession nsɛm a yɛka no ɛbɛyɛ ne ɛbɛsiesie afoforo ɛbɛyɛ ne ɛbɛhyɛ afoforo nkran ɛbɛboa afoforo ma afoforo akɔkan sɛbi obi bɛka ne biribi kyerɛ w'asɛm a wɔbɛka kyerɛ ne nipo no wo confession w'asɛm a wɔbɛka kyerɛ no no bɛhyɛ ne nkran ma wahu sɛ sɛnea ɛte biara ɛbɛkɔ yie yɛmfa yɛn num kasa ɛmbrɛ nipa ase yɛmfa yɛn num kasa ɛnsɛyade yɛmfa kasa ɛnhwete ɔman yɛmfa kasa ɛmpaapa abusua mu yɛmfa kasa ɛngu asafo yɛmfa kasa ɛnyɛ nneɛma bi saa enti ɛne yɛrehwɛ confession sɛ Paul sɛ pɛɛ mu kasa Yesu yɛ Awurade na fa wo koma gye di sɛ Onyankopɔn anya na afia fom na yɛbɛgye wo nkwa eti sɛ wayɛ saa dedaw na sɛ yɛgye wo nkwade a na ɛsɛ sɛ wotua so sɛ wo kasa ne wo biribi a wobɛyɛ bia ɛyɛ ne ɛde nkwa bɛfie ɛde asomdwe bɛfie ɛde adom bɛfie nokware de ɛni sɛ saa bere yi yɛbɛka sɛ wasi nokware ti ase nokware de ɛsɛ sɛ ɛyɛ biribi a abere biara wobɛtumi aka abusuafo ɛno na anɔpɛ yi yɛgu so rehwɛ ho asɛm ɛbere ɛnkyɛ yɛbɛtumi abue amatorofo no ato so sɛ wo so wobɛtumi afrɛ akyerɛ w'adwene nokware ɛne kasa yɛn kasa nansan dɛn na ɛrekɔ so asɛm bɛn dɛn na asi ɛna yɛn kasa ɛne yɛn nsɛmsɛm a yɛka mmɔnten so ɛne fie no ɛho ni nyam ɛmfa ɛde ɔhaw bebree mmɔfra ntumi nsua biribiara nneɛma bi a ɛrekɔ so a ɛsɛ sɛ yɛsɔre na yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade mmoa yɛn na nea yɛnim a aboa yɛn no yɛatoa so aka sɛbe kasa a yɛde sɛbe ɛba no na ɛkyerɛ sɛ nea onipa no ba bɛka no wawie asɛm no na ɛsɛ sɛ ɔde biribi di anim sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛma tempest abada ho na sɛ sɛbe koraa ne ka koraa ani hɔ ɛyɛ watra na waka ne tra waka gyam ato hɔ saa sɛ ɛde akyerɛ bu sɛ nkyerɛ bu anka uba yɛn bepɔ yi so ha mpo di a obi bɛkɛ sɛ akuapemfo ɔbɛyɛ a wopɔ ɔpa ɔkyɛw ansa mepa ɔkyɛw se na ode atoa so ɛyɛ ayera bum kasa no yɛ adɔɔso na anɔpɛ Anidaso Bere sɛ yɛka sɛ yɛbɛbɔ mpae ama wɔ anidaso a na nneɛma bi nso wɔ wo ho a ɛsɛ sɛ me ne wo nyinaa yɛhwɛ na aboa because anidaso tu yi nneɛma bi wɔ hɔ a ɛboa yɛn sɛ wokasa nyie a obi ɔpɛ sɛ ɔbɛboa wo mpo koraa no wobɛdu n'anim no mmua no nsare nka ɛsiane sɛ kasa bi a wokae no apam no afi hɔ ɛna akɔyɛ te sɛ nyame ama wɔ anidaso ɛnte saa anɔpɛ yɛrehwɛ saa nneɛma yi nyinaa sɛ yɛn kasa ɛte dɛn woabisa ho kwan bɛɛ so na akasa kyerɛ wo kunu
kwan bɛso na akasa kyerɛ wo yere na ɔma no nso kwan bɛso na akasa kyerɛ wɔn wokasa kyerɛ mmɔfra teatea wɔn daa nti mmɔfra no nso afi ase teatea mu wɔkɔ sukuu a wɔn nso wɔteatea wɔn mfɛfo kasa. How are we managing choice of language and confession even in the home? Paul, because one manage home ni here o de ko edwuma mu na those under you so kasa kyerɛ anyhow and also edi ntawantawa eba ebusuafo also wuri tie yɛn. Have you fell a victim of statements waka baby wo kasa bi akoyi ka ma wo kasa bi a wo kan esiu wo nhyira bi ho kwan wo kasa bi a wo kan de akasa ne basabasa aba nipa bi ntam ana anɔpɛ yɛde hwɛ sɛ Paul sɛ yɛm pɛ mu nka Yesu Kristo yɛ Awurade a na kyerɛ sɛ yɛn kɔmmɔ biara yɛbɛdi no yɛma ɛnɛ di sɛ Onyankopɔn de n'adom adom yɛn anɔpɛ yi Onyankopɔn ɔnka yɛn ho na Awurade nom yɛn na yɛmfa kasa nsiesie yɛn asafo yɛmfa kasa nsiesie yɛn kurodua yɛmfa kasa ɛmfa ntena Nyame nan ase daa na yɛn kasa ne yɛn biribiara atumi abɔ kwan ama yɛn kwagye nso ayɛ soronko anɔpɛ yi nkuranhyɛ ayɛde hyɛw ne sɛ wobɛhu sɛnea wobɛkasa na wabɔ Yesu Kristo din so ɔyɛ Awurade. Wosu betumi ene yɛn akasa ɛbrɛ ne so a yɛpɛ sɛ wotie na wokyerɛ wadwene yɛn kasa nansen ɛna Paul asɛm ɔkan sɛ wobɛpɛ mu aka sɛ Yesu Kristo yɛ Awurade a wopɛ mu aka sɛ Yesu Kristo yɛ Awurade deɛ na ɛyɛ biribi a ɛbɛbram wo ɛdwira wo prɛko pɛ ma wo biribi a woyɛ biara ɛsɛ sɛ ɛda nso so nipa tumi pɛ mu ka sɛ Yesu Kristo yɛ Awurade nanso wɔn niyɛi ne wɔn kasa bi wɔ mmea foforɔ no ɛnkyerɛ saa na anɔpɛ wobɛfrɛ akyerɛ wadwene na me ne wo nyinaa yɛahwɛ sɛ wafotu a wobɛtu no bɛtumi nso ahyia ama ɔfoforɔ nso atie yɛka sɛ dwumadi ɛwɔ mmea ahorow bebree na Facebook live YouTube wokɔ Ɔkoman radio 97.1 Facebook live and YouTube on Ɔkoman radio 97.1 wokɔ Twitter ne Instagram nso a at Ɔkoman 971 ho nyinaa ɛkɔ so live wɔ hɔ enti wɔn a wɔwɔ amanɔne ne mmea ahorow ne nyinaa retie dwumadi yɛ rekɔ so afotu bi wɔ hɔ a wɔso betumi afrɛ a ɛbɛtumi ayɛ nhyira ama wɔn na yɛne wɔn nyinaa bɔ mu yɛahwɛ kasa a yɛreka so ɛyɛ den kasa aboa wo kasa ɛboa fie wo kasa ɛboa ɛwɔ adwuma na wowɔ mu no wo kasa ɛma afoforo ehu sɛ bibi pa ɛwɔ wo mu anaa wo kasa ɛde ɔhaw abrɛ wo pɛn ɛde ɔhaw abrɛ adwuma a wowɔ mu no wo kasa ɛte den anɔpɛ Paul se yɛmpɛ mu kasa Yesu Kristo yɛ Awurade na sɛ woyɛ saa de a na Paul twa adwene kɔ so sɛ nea wayɛ biara no ɛsɛ sɛ wadwene kɔ so sɛ ɛsiane sɛ Yesu Kristo ɛyɛ Awurade na wapɛ mu aka nti no ɛsɛ sɛ wɔma wo ne yɛn nso ɛsɛ saa na yɛde ɔbra pa ne asetena pa ɛtoa so ɛwɔ Awurade anim eti yɛbue mu ato hɔ wobɛtumi afrɛ 0551 667755 sɛ wɔso kyerɛ wadwene ɛwɔ nea ɛrekɔ so yi ho so kasa bi ɛnɛma okunu bi sɛ menware biom kasa bi na ma ɔyere bi sɛ mentena ase biom nanso wobɛhwɛ saa afo nyinaa ɔma pɛm aka sɛ Yesu Kristo yɛ Awurade o na mmom ebia na bere ne yɛ bi a akɔ so no ɛno ɔma ntumi anyina no
abusuafo yɛreka confession ho asɛm wobɛtumi afrɛ yɛn na yɛne wo nyinaa yɛakyɛ afotusɛm biara a wowɔ ɛma yɛn anɔpɛ yi aha ɛyɛ ɔkoman 97.1 ɛyɛ Anidaso Bere ɛna wogu so ɛretie yi sɛnea yɛyɛ ne daa no dwoda ɛne brada yɛtie afotusɛm yawda yɛtie afotusɛm ukuda ɛne fida ɛna yɛde bɔ mpae ɛnɛ yɛretie afotusɛm na yɛrehwɛ ɔkasa ɛne kwan a yɛfa so ɛda Awurade tumi adi ɛwɔ yɛn kasa mu Awurade ɛnhyira wobɛtumi afrɛ yɛn 0270191971 ana 0551667755 na yɛne wo nyinaa akɔ so akyɛ ne Nyankopɔn so ɛde ama wo ɛwɔ asɛm a yɛkan ɛwɔ Romans 10 verse 9 Romans chapter 10 verse 9 ɛne yɛkan yɛ Romans chapter 10 verse 9 Romans chapter 10 verse 9 wobɛtumi afrɛ yɛn 0551 667755 Oh Jesus, yɛwɔ frɛfo yɛma wo asomdwe nka wo anɔpɛ good morning. Good morning. Yeah, Okuma 97.1. Ofre fihi na mpacha wo yefra wo den. Mpacha wo ofre fihi na uding de den. Mfefe ko so, ndi elubia. Edubia. Actually. Busuafo na obi aho de den. Nya dumbia ho. Ede radiase. Edubia yenti wa futu ana wo mpaibo nso apese ye na obo nso a. Misha mo sana juma mo ni mo pa de na chibia ni mo. Na mishira wo. Misha mo pa, misha mo. Me de radiance so ma de pe bia chen. Mama boni bi anti mo ni ba enda to sinkuma. Ati dan swa ni de man. Amen. Ma se da ka kan de na ni. Ye de radiase radin sha pass wa frɛ na re de radiase free so amobia te sɛ wode da Awurade ase sɛ wabɔ Yesu din ɛwɔ saa kwan yi so a Awurade nkɔso no mo no nka ho ɔma ne da nso ɛyɛ nhyira ɛma wo na wɔtwe busumi afi wanya danse bebree adi yɛbɔ mpa Awurade yɛda wase ɛma adubia na wakɔso adom no wo nsa wo basa akɔso akora no na wakɔso ahyira no bebree yɛbɔ mpa yɛda wase sɛ ne kuma ne kra ne nipadua nyinaa bɛkɔ so ayɛ nhyira ma wo na wakɔ so afa w'adom so deɛ pagya no na wama w'anu nyama yɛ kɛse ama no Yesu din mu amen. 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 Awurade nhyira sɛ wafrɛ amen. Baba Okuma 97.1. Yo, Papa, good morning. Good morning. Yo, Edamase, I'm quite sure man of Pedia, Montebre. Amen. If I shall not think to say Mobuan and Paiboka, Maria project. Na baby, I do not say, sit down in the day, Kakakra, and me. If I did mammy, I'm powerful. Mpacho Ofrifin. But I'm free Akropong, or famous for. Yo, yɛde bɔ mpae mpacho ɔsɔfo yɛ mɔ mpae ma yɛn nuabea no safo a sɛ Awurade ma ne nsa so Awurade ofiase a ɔde kɔ awie pa no Awurade ɛma resources MP yɛgye Awurade di sɛ Awurade bɛbɔ kwan ato baabi akwan yɛbɔ mpae Awurade tumfoɔ yɛbɔ mpae anɔpɛ yi ɛde ba ɛhyɛ wɔn nsa yɛbɔ mpae asrɛ sɛ wadom ne wotum wobasa Awurade wode adom sɛ yɛbɛfiase na yɛbɛfiase na yɛwie nti yɛbɔ mpae ɛde yɛn nuabea ɛhyɛ wɔn nsa Awurade baabi a wadu biara ɔsoro adom ne ahoɔden ɛntɔ no so nea Awurade wafiase no Awurade watumi awie yɛgye ahoɔden ɛne ɔsoro adom aka ho ama no sɛ Awurade ɔntumi mfa nwie resources bi ohia sika Awurade ɛyɛ bɔ mpae sɛ Awurade adom a Awurade wode kyɛ na woma ɛwie no saa adom no bi ntɔ yɛ nuabea so ɛwɔ Yesu din mu
ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu yɛsrɛ w'adom ama no Awurade sɛ Awurade ma na wɔtwe nya dance kɛse ma no Awurade ɛnya dance kɛse ma no na yɛnka nhyɛ wɔ anuonyam sɛ Awurade a wadi nkonim wayɛ ama w'afena nso nhyira ɛnka wo din sɛ wayɛ ama yɛ Yesu din mu amen nyame nhyira wo nka wo nso bye bye na Yehovah no pari wohoda hallelujah hey da da do yes oh yes oh na Yehovah no pari hallelujah hallelujah hey eduti oye yakani bia mo say ampa Awurade oye wosu betumi afrɛ 0551667755 ɛna yɛnyina yɛrehwɛ sɛ Awurade ɛmmoa yɛn Awurade ɔnka yɛn ho na ɛnɛ da nso yɛde kɔ yɛn nnwuma so ne nyinaa mu no ɔnka yɛn ho yɛn kasa ho mmerɛ nyam daa a ntini wom a ɛde nhyira bɛma foforɔ Awurade mfa yɛn kasa so mfa ntwea foforɔ mmɛn yɛn Awurade mfa yɛn kasa so mma yɛn adɔfo bebree Awurade mfa yɛn kasa so mfa emu ebuapon ɛma yɛn Awurade ɛma yɛn nhumu ɛwɔ kwan a yɛfa so di bu nipa ɛwɔ nkɔmmɔdi mu no Awurade ɔnka ho wobɛtumi afrɛ wakyerɛ wadwene wobɛtumi afrɛ nso na yɛ no abɔ mpae ɛyɛ Anidaso Bere na ogusuriti ɔkoma 97.1 yɛkae wo sɛ wosu wobɛtumi afrɛ ɔfrɛfo foforɔ abalan no so Awurade asomdwe nka wo went to me and Naso. Radia Sunjay and Count. Hello, good morning. Good morning. Aha, my yeah. My friend is here, and I can see you broken. The Michelle Stefua. The Sierra de Star Female. Oh, mammy, how are you? And you're Jimmy. Nametiase, your mompire. Erade Yakosa Bompire. We pray in the name of Jesus. I find a good thing. Erade Wudim Kunim, Erade, which is he who finds a wife finds what is good. Erade ma Atom, ma Efia Atom, Bompire, Efia, Yeji Atonoso. Erade a wona mo so Erade bi awarepon na Erade usisi wadome ma Erade se na wotwe wie maybe kwa ware Erade sa na ye bompa ye sa dance bi amafia so se Erade won kwa ware na wotwe wie Erade enche afia so yendi adance se Erade we bue kwan ama no ye bompa ya se relationship ho akwan bia watoto ni ya mayen ni achie bi Erade watia ni ya mayen found sato afuna so na mani favor se ni o ma favor no Erade wa dom emwebue aware pon bi aware nhyira entu enua bia so yeda wa se Kristo se wo ye mebro so wo ye ma yetu ayi nyum ema wo da enche yeni se wa afuna so betu ayi nyum ahye wo Yesu din mu amen amen yamisha Oso betumi afre Ubetumi afre. Yeah, hello. Hello. Yeah. Asumje Nkamu. Nkamu so aha yokuma 97.1. Na pacho ufrefi hi na pacho wudi. Pacho mi frefi MAMFE. Wo frɛ me mama otudia. Eh. Da mo sile bre ya no pay na mi nhyira mo. Na sembi amokan wo ho se kuapemfo kasa. Asesa na se me pa da bia muntimu maye na ye mba ne ne nam na eba do wo sua no wonsan kofa efi se eyade a etiwe yan anim na ebuani me tu kwan ko ye adwan obran ha fo chei na esan me kasa na me pa cho yi ntema da bia mpanyfo wo ne me kasa so wa kwapemfo de mo yade me bu sa group no sa nkrofo no me bu na enya de nkrofo kumia wo ngani je the way me kasa ke obi apeso na me kasa ntino sasa muna yade a me ba na mente na ya me ya o papa se adansa
Yes, Ramon for radio, some Cassantra, your money and Namono, the Indian say. One son called fire and animal as someone and what can, the poucho you, me poucho Debbie. And say she, a tram brassing your book, and Tiana pay me contributions and Miss Ramara, there be a muntis as the Maya. Na enquire man and the Namona soon. Damashi, I mean, Shiram, Papa. Mamu to be a ardent listener of Anidaso Bere. The Biarada, or Command Kwana, Uti, Mamma Yamishra. We will carry your information. Yebeka, Niawaka, Yebeko Timu, your Mompae, a radio Bompae, Cosé de Mamma Sharon Sat. Hakubampai so because we see no nani ji wadwuma ho nani jese obekoso atena wona ya se erade koso dom ne sie no ye de ono ne man nanum nyina koso ahye onsa wa fa so ahira no o ma wadoma ye kese ama won nhira nka wodi Yesu Kristo odi mu amen amen bye betumi yembre naso so e be betumi o kasafo o frefo bi betumi afa ba ku bi e ba sesi ade ntumi de ana ye de besi ha na ene ye kai wo se Anidaso Bere yenhwe yenkasa yiye yemma yenkasa ho mrenyam da intini wom se ni Bible kan osofo mpacho o final words then na o kan afa Paul asemo okesi yempe muka Yesu Kristo se o ye rade na onyankopon nya na fe ofum na wo matumi agi yenkwa kasa opem ka o confess ya if you confess Jesus o di Kristo si we ni so na o kana asem de obe kyerɛkyerɛ na o kan ebeje nkwa ampa ewo adwuma mu ewo aware mu so let's look and confess the sayings of Jesus. Amen. Yenu aberema Prince Adonu oye assistant head ewo Sinai Mount Sinai Senior High School osan ya asafu panhini ewo Grace Asafumu oye caretaker ewo Kring preaching post ni post no doso ye de radio say anopai papa nya bere na onye ehia mu ewa ha yenya messages bi ewo Facebook ye be pese ye be kan yenu aberema Adi Kwesi o say good morning papa rade enka so ho yenu aberema rade nshira bebre sa no pen so onye nyina eti edwumadi na Akropong Presbytery YPG so Erema one secretary, Presbytery secretary, and then the message Juanita Bequin, what a man happy birthday. Erade Enshira Yenu Abia ina Uncle CC no manadom and Yakasi Emanuiti Yenu Abia Juanita Bequin, Ura Yiri Juanita Bequin, Onyame Enomo, Onyamin Shao, in Nayabumaka, say, Nede in special day amount. Na me funi na erade nkoso enomo na obi bia afi obi bia ni birthday afi obi bia obi a wuti en bia afi u birthday say December 31st may you live to celebrate amen enti onyame adom enka obi bia ho ebusanfo ebere na son ye kai o say executive producer eye yem papa ansomba for ye na friend KOB obo adwuma pa nyame enhira na yenu say papa otie yen Radin kan ho vibes na omiemie free sumayen vibes and omiemie free sumayen and na zigibi na osha engine room ho ache say near ebekoso media and all the other information na ono na ori yini na yes say rade enka obibia ho nyame pa ochina prayer time onyame nchira o say na obehia ewo Anidaso Bere nyame yadoma ochina nyame nhyira wo Akropong Radio